Ɛnɛ ɔbɛgyina abɔnten ɛwɔ mu Wontumi ne Movement TV so ɛde nsɛm binom a emu ɛdene yie paa abɛto abɔnten. Na mepɛ sɛ nka me no nyinaa yɛnkɔ kyɛ nsɛm wei mfa. Na nsɛm no nyinaa ne sɛ Jennifer se sɛ nyama Attorney General ɛyɛ adwuma bi a akɔyɛ selective justice. Ɛna according to Jennifer no, Wontumi ɛnyɛ galamsey, Wontumi yɛ mine, ɔnyɛ galamsey. Na ɔsɛ yɛ ne sɛ Attorney General yɛ adwuma bi de ama NDC, ɛnyɛ n'adwuma na ɔyɛ. Ɔka ho nsɛm, ɛde nsɛm foforɔ toa so, nsɛm a mu ɛdɛ paa. Ɛsan so twe besii sɛ NDC foɔ ɛsɛ free SHS, ɛde ɛho nkyerɛkyerɛmu aba abɛtoɔ. Na yɛsi nneɛma ɛda yɛtene ne wura num, nti mɛbɔ mmɔden sɛ me no ɛbɛkɔ sisi a, anaa wobɔ mmɔden na me no sisi a, yɛnkɔ ne nkonko tie nsɛm a Jennifer the Queen ɛde to abɔnten ɛnɛ ɛwɔ Movement TV so. Yɛba a na yɛatoa so. Ɔpɛ sɛ morning show ɛwɔ one of your sister stations, na asɛm a mete anyɛ masom dɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ call for mampanyin sɛ ɔbɛ declare state of emergency, something that they don't want to hear, but ɔmo push yi a yɛn yabrɛ so ɛma benefit a na wɔ so ɔmo nya wɔm in terms of winning them votes for 2024 elections. Ɔmo nya ho mfasoɔ. And are you aware sɛ 2020 we lost almost all galamsey areas? Yes. With the exception of Tarkwa Nsuaem. Tarkwa Nsuaem. Ɛno Ɛkape. Duka. Duka. Ɛno kura ka ketewa bi nkefiri yɛn nsa, ɛna ɔmo to ɔmo a ɔmo ana mfie 4 na ɛka wɔ yɛn anim na ɔmo de bɔɔ dawura na ɔmo de bɛ win 2024. Eti me deɛ, sɛdeɛ ɔmo gyina simpie so ɛbɔɔ dawuro so, ɔmo ba ayere so ana awɔtwe nka nsuo nsuo no nyinaa ani bɛte a, nnɛ ayɛ worse, ayɛ worse than before. Before no kora sɛ wotumi sa na anoa na ade adeɛ tum, wotumi nom. Ɛnɛ deɛ, wode adeɛ no tum koraa ɛnsesa. Yɛn nsuo no nyinaa ɛsɛ. Na awerɛhosɛm no sɛ is it Ashanti Region baabi ana railway line na yɛkɔtutu? Ɛyɛ Takoradi. Takoradi, sorry, nyɛ Ashanti Region. Takoradi. Kɔtutu railway line n'ase nyinaa, all because sɛ yɛtu galamsey. Na mampanin ɛbɔ anan frɛ ɔde sɛ CSOs. CSOs, eti asogyafoɔ mpanimfoɔ no sɛ ɔmo na ɛyɛ Ghana Armed Forces no. Ɛkɔ hɔ na wohwɛ deɛ ɔda ɔfight galamsey n'ano no a, asɛm a ɔkae na wohwɛ ne demeanour ne ne posture. My dad is an ex-military officer. Rolling style nti sogyani kasa minim waba akɔkora nyina wɔfrɛ no discipline wɔ a wɔyɛ mbɛhyɛw wei mi kasa wɔhwɛ mi pɔn ya mi mpɔn korɔ ɔbɛfrɛ mi. That's how my dad is. Eti ne fie yɛ misbehave. Ɔkasa na ɔse galamsey yɛ sɛ ɔmo ntwɛn ɔmo na ɔmo ba, ɛnyɛ ɔmo nko, ɔmo campaigns, ɔmo hyɛ ɔmo akyi. I'm not talking about legally friends acquired land a ɔmo kita ɔmo legal license ɔmo de kotu galamsey no. Wobɛkan NDC ni bi bɛyɛ asobrakye abɛtena me comment section. Ɔmo me Facebook fans so, mekyia mo nyina, abɛtena comment section abɛka sɛ no nti ne afrɛ kyɛma Wontumi ɔnyɛ illegal mining pakyɛw ama me state part very important. Ɔnyɛ illegal mining. Ɔmo pɔ ɔmo biribi ayɛ ne yɛyɛ sɛ yɛde ne yɛ escape biribi. I'm not talking about, I'm talking about ɔmo a ɔmo tu nsuwa nsuwa ɛne yɛn forest a yɛsɛ ne yɛsusua so many years ago, some 30 years back. Wode ka yɛn age ho, yɛte ka ho na yɛkɔ yɛn anim kakra ne yɛte galamsey. Wɔn atu awie na mmeranteɛ ne mmabaa no ɔfa that time kora na wɔn isu dasen na wɔn akɔ sesa futuro no na wɔn aba abɛhoro. Wɔn akɔ sesa futuro na wɔn aba abɛyɛ dɛ, wɔn aba abɛhoro. Na kyerɛ sɛ wɔn de ayɛ dɛ, wɔn de aba abɛnya, wɔn nso anya particles no kakra nkakra wɔn bɛnya wɔ mu no, wɔn nso de aba abɛnane kora gu mu kɔ saa abirɛ no kora na wɔn ntɔn mpo na wɔn nso ayɛ sɛ kolikoli. Kolikoli no a wakyekyere wɔ dukum ne da hɔ. Mímí nyini bɛhu mi nana ne sika futuro ne gold ɔno ankasa na ɔwɔ a ɔno nso ɛyɛ agyade a yɛde gyaa no. But ɛnna no yɛn nyini growing up no, galamsey na agye yɛn nsam. The New Patriotic Party government saa berɛ no, biribi a na wɔsi yɛde gu akwan bi, yɛde gu akwan mu ɛma yɛnya yɛn nuanom NDC foɔ bɛka kyerɛ yɛ sɛ yɛyɛ beneficiaries of galamsey ne nsɛm. Aban wei ba nyɛ na wɔn se gold na wɔn totɔ no na gold ne ma ɔman ne sika na mboa Kwaku mboa sɛ ɔman no gold ne ma ɔmo sika nti yɛngu galamsey ne nyɛ dɛ. Deɛ ɔman Ghana ɛka nyinaa no sɛ ɔndeclare state of emergency. Me koraa deɛ, mese na nka ɔndeclare no 3 months ne nsuo nsuo n'ani nyɛ dɛ ɛnte, because ɔdeclare no 3 months, I know say n'ani ntumi nte koraa sa, because they say no sɛdeɛ damage a cost no. But wo ɔndeclare no 3 months to ebi a 6 months ne yɛnhwɛ adeɛ sɛ nsuo n'ani nte a ka bɛtena. Menka galamsey asɛm, but deɛ ama meka ho asɛm, wobisa me sɛ deɛ na wo deɛ meka ho asɛm kakra yɛ meya no sɛ mampanin se state of emergency, declaration of state of emergency. concerning galamsey no, ɛnyɛ one day event. It is something that has to be put on the table for a discussion ɛwɔ Parliament asana constitutionally yagye atum sɛ wɔ sɛ o declare. Eti he knew all these things and then he mounted a lot of platforms ɛna ɔka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ Nana Addo nim, Nana Addo ne n'apamfoɔ, ɔno ankasa ne communicators, wɔn gyina abɔnten ka kyerɛ yɛ sɛ yɛdi so nfa so, including mímí kyerɛ TV so yɛ sɛ national officers nyina etu galamsey, which mímí ni concession. Ɛsɛ mu nyinaa mu bra bi. Reclamation no kora, yɛde aboɔ ne anwea kɔ fili mi kɔpɛ bi mɛnya bi mbatɔ watena ase. Mɛnya bi. Nti no ɛyɛ dɛ na abɛka sɛ me national officer meka ho. Okay, mo de atoro ato yɛ so, maka nsɛm agu yɛn ho fi. Ghanafoɔ so wɔn de tumi na ɔsono ato aba ama ɔsono anamboa. Ɛna nipa kakra bi a wɔn fi so na wɔn bu pata anamboa, nipa kakra bi a wɔn fi so wɔn bu afu bɛ join ne mu na wɔn support mu na wɔn ato aba ama mo. Sese wahu ɛyi list bi obi de ba yi, wokɔhwɛ TikTok n'ano a, maame bi ɔrekasa, ɔsɛ wokɔ ayi, ɔde ne bɛɛ kɔ Abiri Girls sɛn, I stand to be corrected, on the school, ɔbɔ school too, ɔsɛ ɔba no pɛ board na 17,000. It never happen under yɛn yɛ wɔ. No, ɔmo ebi kura gye, there are schools a no nkurɔfoɔ charge 25 Maame bi gyina hɔ osu, ɔsɛ ɔte so otu mu nsɛn na yɛde ne ba akɔto so kuro bi so, ɔkɔ nnua no mmoa nko ara na ɛwɔ kurom hɔ na ɔnyɛ dɛ no akɔ. Baako nso so ɔte Kumase, yɛde ne ba abato ɛɛ ɛɛ sododododo kuro bi so. Aban bi aba, President Kufuor time, ɔsɛ ɔno kunu no ɔba kɔnyam owu wie a, na sɛ bɛrima no bɛhwɛ no, wɔnhwɛ no, mi deɛ ma bi akɔnya ama mo onyim no kɔ free maternal care, wowie ma sa ma health insurance fa hwɛ a. 16 years later, Nana Dankwa Akufo Addo ɔsɛ mede nkora ne kɔ school free. Wosɔre a na wɔfo abɛnbɛn sɛ mboafu na NPP ni bi ho yɛ mɛhye, makɔsrɛ NPP ni bi sika wɔ ama me nti no ho yɛ mɛhye. Nti no na aba no koraa mentom deɛ metia me fie a wɔ me fufuo adi. Mpatɔ ankɔ akyire o, me maame nom ankɔ akyire. Mpatɔ wotie, ankɔ akyire, Kwaku. Eti paa. Sɛ 17,000 wowɔ na ɛnɛ mmerɛ mu a yɛwɔ yi ɛsɛ, mpatɔ, dollar na ɛsɛ wɔ street. Ebi a wobɛtumi anya. Ɛkɔ 14. Na wobɛtumi anya no 14 wɔ abɔkyi hɔ. Ɛwɔ abɔkyi hɔ 14, but yɛha no ɛkɔ 10 na mmoa wɔn hu sɛ fuel over the weekend, wohu sɛ na fuel kɔ 14 point In something. fact, OMCs no kura ma indication sɛ we should expect more increment in the coming days. Ɛna mpakyɛ o, wonim sɛ ya electricity nso yasa ato one point something something percent. Yeah, 1.1% On the first of October. October, yes. Wọ́n sɛ yatum. Yes. Ɛna there's a 200 major one no in January. And there's a 228% discussion on the table. A yɛde yɛnim saban yi deɛ ɔte adwa mu foɔ ɔmagye ato mu. Ɔde bɛba. Yɛbɛtom na atɔ kanea na 1 kilowatt atew 61 Ghana. Saa nsɛm wɔ nyina ne yɛgyina simpie so, yɛtena kasafidie so ɛka ho asɛm sɛ Ghanafoɔ ka mo yɛ akɔnya no yɛntoa so biem sɛ mpo mmerɛ bi bɛba na sɛ aban no bɛda no yɛakɔdi ofuo a, na nka ahokyerɛ, ɔmo de ahokyerɛ bɛba koraa, nka ɛnyɛ dendenden sɛ nnɛ wɔn nneɛma bɔ wɔ dwa so. Eti ne ma mpanin galamsey, wɔka kyerɛ yɛ sɛ ɛnyɛ one day event. Eti he knew sɛ it wasn't a one day event, rather na ɔcampaign tia yɛ sɛ Nana Dankwa Akufo Addo ɛne n'apamfoɔ yɛn issue statement mboa ɛne wɔn ho sɛ ɛnyɛ one day event. Mipatɔ ɛne deɛ ɔwɔ tena deɛ bɛwɔ mu nie. Sogyani ne kasa wie, nkurɔfoɔ kasa serious so, obi aka n'asɛm na wɔn sɛ Frank Kudjo nso kora deɛ futuo bi ama mampanin se obi a ntumi asogya mu ne kyɛm, obi a ntumi ɔsɛ no one can put pressure on me Wontumi Radio. until sɛ the national security mi wa. National Security Council. National Security Council abɛka akyerɛ ne sɛ o issue state of the On declare state on of declare state of emergency. Wow, after hearing it this morning, I said, "Wow." Na sɛ yɛyɛ abrɛ so no deɛ, na ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ yɛde yɛn nsa wi akyi. Ɛnyɛ adeɛ no yɛbɔ brɛ bi afa galamsey nsɛnsɛm no ho. Ɛno nti na ɔmo kɔɔ site kɔka kyerɛ ɔmo sɛ obi a yɛakye no because of galamsey bia no, yɛbɛma no amnesty. Wɔn mo ba power, wɔn bɛma no amnesty. Nua bɛma Kwaku bɔ ɛnɛ deɛ ɔkɔ Belgium o. Kwaku, yɛde no kɔ Belgium. Ma- ɛnum mate kasa paa. ɔbɔka ne hɔ. Mate. De taa wugu ne kɔn fifi bɔ ne kɔ firi no mu, ɔka kyerɛ galamsey yɛ sɛ mo nyere mo ho na mo ntu na aba wei bɛ ɛbɛhyɛ mo kena. Video bi kɔ viral, yɛn ɛm sɛ campaign time, yɛ vice president ɔkɔɔ biribi bi gyan ɛrɔba na no ɔware obi a ɔbɔ nnwom no na galamsey area hɔ baabi na ɔka sɛ o wɔn Ah, yeah, ba wɔn bɛsesa nneɛma a Ɛyi ɔbɛboa kɛkyɛ ama kɛkyɛ mmeranteɛ no ma baa Joanna no Jan. ɛbɛboa ama mmeranteɛ no ma baa no atu. Ɛhɔ yɛ Wasamen. Wɔn bɛboa wɔn, wɔn de nhyehyɛeɛ bɛgu akɔm, which was me deɛ ɛhɔ no kakra no koraa deɛ na nka yɛ sɛ yɛyɛ nhyehyɛeɛ ato hɔ a wɔn bɛtumi atu no kwampa so a, nkanya ne bɔne nso adamboa. But mibisa me grandma sɛ saa asɛm na ɔkan no firi saa abirɛ no bɛpem no, nhyehyɛeɛ no akɔ anaa nkɔɛ? Galamsey wɔ saa community no ayɛ worse anaasɛ asesa anaa agye nsɛm? Ɛyɛ nsɛmfua na yɛbisa because sɛ nkyɛn bɔ nsa na Black Maria one minute bi a ne nan mu working prison, yɛde wokɔ court nso na ate prison, wowɔ prison wɔ kaa mu. Wɔn maame kyerɛ no eti mampanin bɛka kyerɛ yɛ sɛ obiara ntumi nfa pressure bɛto no so a, then why adi nti na wɔn put pressure on us? Yɛ kora when we were getting things done as at that time. Yɛntia na kotokorifoɔ bi obi kɔfa ɔmo ba ama ɔmo bɛtu, ɔnka borɔfo, ɔnka kasa bi, ɔnka French, agye sɛ ne kurom kasa nko a ne yɛnte kurom a ame yɛkye 100 or so. Ɛnɛ so obi te ne baabi, let us assume, mpatwɛ, yɛ example na mema obi wɔ Kwako, obi wɔ Burkina, obi wɔ Mali, obi wɔ Cote d'Ivoire, obi wɔ Togo na part wakɔfa naba, right? Sɛ bi a ɔmɛbɔ ho ban na ntu galamsey, ɛnkyerɛkyerɛmu na na obi ma wɔ Facebook na mesoro yɛ saa example na ahwɛ ade wodi sɛ biribi a wɔma no ako akodeɛ sɛ ɔmfa ma ɔho ban na ebi aban policefoɔ anaasɛ asogyafoɔ ɔba a, ebi ɔmo de ɔmo de asi ani. Mind you sɛ ɛyɛ sika akɔɔ na wutu. Lumba kan sɛ wɔsi sika nso na yɛde tɔ mogya. Sika da bɔɔla so koraa kɔpɛ bi. Sika yɛ mogya dura mboa, sika nso na yɛde tɔ mogya dura na ɛna sika bi a obiara nso ani bɔ sika so a n'adwene yɛ dɛ kɔ so. Nti wama ne tuo no ebɛduru baabi na ɔbɛda ne tuo no agu so na wakapta land no. Eti yɛteɛ maa mu na afɛ ahɔhoɔ na ɛyɛ dɛ edi ɔman no so na is it the best? Ɛyɛ question, but wate ase. Eti mampanin bɛka kyerɛ yɛ sɛ obiara ni moral right sɛ yɛbɛput pressure on him a deɛ, I beg to differ. We beg him, we seriously beg him, because ɔbɛka kyerɛ yɛ sɛ ɔbaa na awɔtwe kɔpem ne bosom 3 so deɛ saa na ɔmo ka kyerɛ ɔmo bɔ ntoa sɛ ɔmo ka kyerɛ Ghanafoɔ no sɛ me, of course, sɛ me me baa yɛ yi ɛna nhyehyɛeɛ nsesaeɛ foforɔ aba. And these are some of the things party a wɔsi ɛka ho asɛm na obi akɔgyina baabi na mboa obi ɛna na me obi ehia ni na obi wɔ sika na obi mfiri ha na obi tribe nti na ɛto abɛtia. This is unnecessary for friends ɔman Ghana. These are some of the things ɔman Ghana pɛ si ehunu. A mother who is frustrated, who is about and answer, who is supposed to pay 17,000, 16,000, 15,000 for the ward to be placed in a boarding school, they are frustrated, they are crying. Then you have the regional, Greater Accra Regional Minister no aka kyerɛ sɛ so ofi sɛ ɔba ne yɛma ne school, yɛ placing no school bi na ɔmpa kɔpɛ private teacher ma no. The impudence. Saa maame no deɛ. If Napo, Honourable Matthew Opoku Prempeh, former running mate, ɛna kɔ kaa saa asɛm wɔ yi a, ka hell bɛ break loose, ɛkɛgya dɛm na Napo kasa nyɛ ɛna ayɛ sɛ Mohwɛ me video no, mo yɛ ready a, monka nkyerɛ me. Jennifer, yɛnkɔ. Mpatwa, wate aseɛ, ɛna Napo ayɛ sɛ ɛnka Napo na asɛm ɛso. We had ɔbaa o, ɔbaa who is supposed to sympathize and empathize with mmaa abaatan-foɔ a ɔmo mmaa bɔ dɔmpem, ɔmo nsu. Okae sɛ yɛyɛ placement part, okae kɔfɛn dis for women organizers bi bɛ wura ne ne yɛ mma ne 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 yɛ mma kyenkyen wɔ ya ka nsɛm a ɛni hɔ kɔma ɔmo pure water kɔ kyekyɛ nsuo so ɔmo na yɛ humanitarians. Then the New Patriotic Party bra mi de ma no si twɛn mi ba kafra wei deɛ ne die. School a wokan me me ba eplace ne this year. Ampatwam deɛ mi deɛ wɔwie bɛ 4 years ago, wɔyɛ wie university koraa. Nea wokan nyina nea wɔmu nyinaa me nim. Wonim dada. Nea wokan nyinaa no. Ne sɛ mi ni ntorɔ. Dabi, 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 me se Black Maria mɛfa me. Me se ebi tua 30,000. Bi tua 25,000. Sɛ wɔfa ase deɛ wɔnyini o, mímí ba kakra na owie university. Aa, wɔfa ase wɔnyini. Oh, ɛnna ɔno ɔyɛ madam. Ɛnna ɔde wɔfiri. Ɛdɛ mi de ma firi mu dadaada ma firi mu ne mom ɛyɛ ya. So you have a regional women's organize, regional minister, ɔyɛ ɔbaa o. Saa maame ne deɛ. Then you stand before cameras. Na wonim. Na waka akyerɛ Ghana foɔ sɛ yɛ ma ɔba placement na ofiri sɛ wɔn mpa a kɔkɔ pɛ private teacher man. If this had come from Napoku, nka nsɛm a ɛbɛsi Ghana nka bi ni. Yɛte kurom ha, obi bɛyi 14 sɛbesɛbe tafrakyɛ ɔmo yare ɔmo ani ne ɔmo aso mini ɔmo fɛw n'ani ne ne nsa wɔ n'aso yɛ adwuma. Wosi mi de wokɔ deaf and dumb akora n'aso ne n'ani ne ne nsa yɛ adwuma. Mo nkyɛn ma na mo gyina. Mo nkyɛn ma na yɛ sɛ gyi ne sika. Yɛkɔ kasa wɔ yi a mo sɛ yɛba abɛkyɛw. Yɛkɔ kasa wɔ yi a sɛ mintimi hu akyeakyea no sɛ yɛdeɛ na ɛwɔ mu o sɛ obi abati o. Maame nkasa mu meka sɛ mo nim na to abatia the New Patriotic Party aban, the things that you are going to face in the first year wei ne yɛn tete ho. Kwaku, wei ne yɛn tete ho asɛm a meka ne nyinaa ba mu. Obi no se meme de me kra no bibi atɔ me baa yɛ ɔman no asenke, ɔman no nyɛ. Nanso so September, first September of the year of my term, the first term no, nkɔla nyinaa nkɔ school irrespective of ɛka ɛne sɛdeɛ ɔman no asɛe. Obi ankɔ. Of course, but wo start biribiara na sɛ ne foforɔ no bohu sɛ ɔbaa koraa wo sɛ wopɛ no a, sɛdeɛ mobɛdi dɔ ne adeɛ wonya no wie, wo baako bi wie a na dɔ no akɔdi akora no bɛma no. You complain a lot about that anamboa na nsesa yɛ ba. It's up to wo bɛrima na wobɛyɛ wo nneɛma yɛ den ɛyie na dɔ no asan aba bio. Alright, Jennifer, meda ase. Mɛsan ba hɔ biom. Jennifer Oforiwa Queen, yɛde bi bɛkɔ baabi a no aduane nyinaa. Director Communication ma NPP. Mepakyɛ kyɛ ma wontumi. Ɛgya Attorney General yɛsɛ otimifoɔ tumi wɔ a ɔworɔ kabafo abati. Tumi kasa yi anɔpɛ yi Chairman Wontumi akɔ akɔdu CID headquarters na ɔkɔ na afei nea ɔmo wɔ biara no na ɔmo aka ɛde akyerɛ no. Nti wohwɛ no ɛyi mu a, ne lawyer ɛyɛ Lawyer Andy Appiah Kubi ɛne Honourable George Oduro, ɔyɛ former MP New Edubiase, ɛna ɔmo ne Chairman Wontumi ɛkɔɔyɛ ne party fo chairman ne hyɛ ne lacrosse no. Nti ɔkɔ na sɛ kukura na ɔmo bɛku no a, ɔmo aku ne prɛko. Ɛsɛ nasa. Sɛ na afei yɛhu sɛ ɔmo awie. Nti anɔpɛ yi video no ne yɛde kyerɛ wi sɛ Chairman Wontumi ɛwɔ police CID headquarters sisi a meka sɛ ɔrekɔ na wakɔ akɔtie asɛm a ɔmbɛka. Ebi a na ɔmo de no bɛsen dua so wɔ mango dua no ase hɔ nom a, na ɔmo aku no afiri wiase na na ebesi bi anya asi. Nkwa nyɛ wo dea. Maame ntie wɛ. Nero. Yes. In fact, ewiase hu na menim sɛ chairman, Awurade bɛ horo ne ho at the end of the day na ma obiara hu ɛnokorɛ ne ntorɔ a NDC foɔ nimdie na ɔmu di kyerɛ Ghanafoɔ, because say ɔma paint chairman a as if sɛ chairman koraa deɛ ɔni ho kwan sɛ otu fam agudeɛ ɛna ɔretu na no. Na me ne obi di nkɔmmɔ na meka kyerɛ sɛ onim sɛ for more than one year ne chairman tu fam agudeɛ da. From 2022. 3 years. Nanso obi acapture n'asase, ɛkuromɔfoɔ no bi ɛkɔ capture asase na wɔn tu galamsey wɔ so, etu wɔn tu ama asase n'asɛe ma ɔde kɔdan REGSEC, ɛma ɛkɔ court, ɛma court di asɛm no maa no. Nti what he wanted he had to do ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔdane asase n'ani na asase onya asase na asase na otumi kɔ akɔmɛnsi adwuma yɛ dɛ ɛwɔ so. Eti by so doing sɛ ɔbɛdema asase n'ada hɔ pradada no, wadua ko ɛɛ ɛɛ coconut, right? Yeah. Wadua kube ɛwɔ so, ɛna minister bɛtena camera anim a bɛkyerɛkyerɛ nsɛm a taa ogu no kɔn ho sɛ osun no. Na menim sɛ Awurade ɛbɛhohoro ne ho at the end of the day, because we are not in the kangaroo country a ɔde no kɔ yɛ anaa abɔ ne tu agu no. Na dawuro wogye di sɛ aban wei ɛwɔ pɛpɛ so a ɔde bɛkɔ sɔrɔ atia galamsey ana? Ɛnyɛ nokorɛ da. Obi akasa a ɔboa aban wei, oni the balls to fight galamsey. Ɔntumi. Do you know why? Because mmerɛ a ɔɔ campaigning no, he signed an agreement with the galamseyers. Ɔno ankasa ɛhyɛ wɔn bɔ sɛ monto aba ne ma me na me deɛ me ba a yɛnkyi obiara. Munya te sɛ mawini apɛ munkotu. Wote aseɛ? NDC in 2020 campaign ɛkɔ galamsey site. Yɛwura Mahama soma Kwaku Buahen ɛne ne nkurɔfoɔ adapamfoɔ ɛka ne ho ɛma ɔmo kɔ kɔ promise galamseyfoɔ, ɛma galamseyfoɔ nya ɔmo gyidie, ɛkɔ asa ma ɔmo pika sɛ ɔmo nyefa kɔ campaign, ɛkɔ support wɔn financial. Na dawuro Saturday mekɔ yie bi wɔ Kwawu, mekɔ mefa na meforo bepɔ, mefa passenger car na yɛkɔ na yɛduru kwan ho na nkurɔfoɔ gu kwan ho na ɔmo tu fam agudeɛ. Ɔbaa panyin bi a ɔte kaa anim asɛm a obisa sɛ ananyɛ wei na aban sɛ ɔko atia galamsey no, na aberanteɛ bi a na ɔte m'anim asɛm ɔbɛka sɛ ɔsɛ ɔko atia deɛ ɔno ankasa koraa ɔsɛ ɔwɔ kyɛfa ɛwɔ, ɔsɛ ɔno firi Wasa side hɔ, ɔse ofiri Wasa side hɔ na ɔmo a ɔmo tu fam agu deɛ na aban nankasa koraa soso wɔ kyɛfa wɔ mu, ɔmo tu a ɔgye ne percentage according to aberanteɛ na ɔte kaa anim no. Na sɛ aban bi ɛte sɛ yɛ a, ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ ɔwɔ pɛpɛ a ɔde ba bɛko tia galamsey. Ɛnɛ yɛn yɛ ti yɛwɔ Nkra ha yi deɛ, yɛnyɛ hu the effect of it o, but ɛka yɛn ba because yɛn yɛduane a yɛdie, atɔsodeɛ a yɛde yɛ aduane die no, emu dodoɔ sɛ na efiri Nkran ya ne nyinaa yɛde firi mmeammea ɛna yɛde ba. Na nsɛn research bi a ɛbɛtɔ abɔnten kyerɛ sɛ kontommire kura a yɛdie no, ɛnɛ ɔno ɛnyɛ green bi mu. Ɛnɛ ɛnyɛ no nko ara. Hwɛ, ɛyi na yɛwɔ yɛsusu ne yɛwɔ wura bi yɛfrɛ no nkokomesa. Wɔyi akokɔ nkwan na ɔde ato. Medua wɔ me fie. Ɛnɛ ne scent kura asa. Ɛnɛ ɛnɛ ɛnyɛ hwam biem. Asa wɔ ho. Ɛnɛ nkokomesa nyɛ hwam biem. Nti no, the effect of galamsey no, ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛde yɛ politics. Nanso yɛwura Mahama in opposition benefited from it. Ɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya galamsey so mfasoɔ na ɔde adaadaa Ghanafoɔ. Ɔkan aka sɛ ɔde AI ɛba bɛko tia galamsey. Na ɔka sɛ AI no yɛ nipa ana? Na ɔka sɛ AI no yɛ nipa. O di aseɛ, ɛnɛ ɔbaa yɛ yi, police ɛyi IGP task force wa withdraw from galamsey site. Ɛsɛ kyerɛ sɛn? Under the instructions of Joseph Joseph Yami. Yami. Ɛsɛ kyerɛ sɛn? Threat. O di aseɛ, na sɛ ɔmanpanyin wɔ hɔ na ne national organizer ebetumi ama IGP ɛ withdraw the presence of police task force. If a national organizer or yeah, he is supposed to be under investigation. No, Ɔno mo ɛ threaten. Na sɛ is that not an evidence to say Joseph Joseph Yami otu galamsey? Ɔsi sika naa bi ɛne yɛfrɛ wo a wode bi bɔ afɔdeɛ, wode bi kɔ kyerɛ yɛyɛ wo chairman wɔ program ase a party hia sika a wode bi kɔ, nti yɛma galamsey. Ɛnɛ ɛsɛ akɔnfo so egya wɔn because wɔn nso kɔ asɔrɔ kɔ ba fɔ. Ɛne ɛto gye wɔn ankasa. O ti ase, nti aban wei ɛde ntorɔ ɛne nnadaa na n'anu ɔfrɛ ɛyi asɔfoɔ ne nkuro afɛ mmerɛ akɔ. Wotu sɛ papa wei is just taxpayers money na ɔpɛ kwan bi so ɔbɛfa so asɛn di kɛkɛ. Asɛm na afutuo a wɔde maa no na ɔbɛfa deɛ sɛ hɔ na ɔde muayɛ ba sɛ nobody can put pressure on him. Nti ɔfrɛ mu yɛ dɛn? Until sɛ an National advice comes from the Security National Council. Security. Nti mipatɔ mmerɛ ɔka sɛ Akufo Addo ɛnfa state of emergency mmra no, na National Security Council ni hɔ? That's No, you the see, same question I you asked. see, this is somebody a wɔn wɔ bɛ di president ni bi da o. Sɛ nka nipa foforɔ bi ɛna ɛban na ɔka sɛ yɛ a, kɛ ɛbɛka sɛ na onim. Nka we will forgive ɛna him. ɔka yɛ, but wɔ bɛ di president ni bi da na wonim nhyehyɛɛ ne akwan a ɛwɔ hɔ a sɛ aban bi afa so toto ne ma o ti aseɛ. Aku yɛwura Akufo Addo kora deɛ, edu baabi no ɔde ne presidency ɛto line. Meka sɛ mmerɛ na me ne me maame Mary Paul yɛtɔ yɛyɛ campaign across the country, yɛkɔ baabi bia yɛ ma ne community sɛ party foɔ kora akasa kora kasa ɔmo ma mɛtɔ ba because aban wei baayɛ no wabɛsɛ ɔmo galamsey yɛ adwuma ɔmo yɛ, nti ɔmo ma abufuo nti ɔmo ma mɛtɔ ba, and it cost the party over 500,000 votes in 2020. Me see they are beneficiaries of O de ase ne nyinaa na so campaign ɔmo fasoɔ yɛɛyɛ. wo na wonya yɛ wotumi yɛ yɛ ma asɔfoɔ gye wo di yɛ ma asɔfoɔ ɔmo pulpit mu nya na ɔmo piti tia For the galamsey. first time, Catholic For Bishop the first Conference a demonstration. O de aseɛ. Glossac. Ɛnɛ Glossac threaten sit down strike. And yes, ɔmo kɔ, ɔmo kɔ, Ɔmo kɔ Sɛ yɛ declare state of emergency. Yeah, organized Ɔmo- labour. Organized labour. I'm talking Ɛkɔ about strike. Glossac. Glossac threaten sɛ it was just 3 months to election. Threaten sɛ ɔmo bɛ kɔ sit down strike if President Nana Dankwa Akufo-Addo ɛ declare state of emergency. Ɛna meka sɛ, UTAG Tio. wura fira ɔmo deɛ. Mesi Ɛnyɛ UTAG deɛ yi strike yɛ. Owura na yɛde ne kɔ Jampo. Jampo yɛ ɔsa mahama o naapo no nyɛ ɔno a ɔno Ɛɛ, ne di yɛ. ɔna na ɛsɛ for days no. Ah, okay. Ɔno. O ti aseɛ. Ɔno keka ne ho asɛm. Ɛnɛ ɛdeɛ na Ghanafoɔ hu o de ntorɔ ne naadaa Sɛ bɛdi kura de ɔmo ti nkasa biem. Na ɛ maame ɛbɛ dɛ na Ɔmo yakasa nkasa biem. Because yɛma ntorɔ na bɛdi yɛn anim kan. Ɛ ɛnɛ mi ne o kasa yi, nkwaraa a ɛkɔ school force fifteen wò ha na mbɛka sɛ by October ɛkɔ ne ending no, ɛna Ghanafoɔ ɛde yɛn nsa bɛgu eti. Ɛne ɛsɛ sɛ deɛ ɔmo twa agyaadwo ankasa. Because ɛba ne sɛn ɛna me ba apaase mehyia akwadaa bi a oyi 12, yɛn akɔto ne six ne fifth choice, ɛno nso yɛsɛ akɔɛ ne day. Maame baako deɛ, ɔse ne ba no koraa deɛ, n'aso ne n'ani nyinaa yɛ adwuma so yɛde no akɔto deaf and dumb school. Ɔmo nkɔ sisan firi day ɛkɔ boarding no, yɛsɛ ɔmura mi tua 15,000. Wantua a ɔnkɔ school no. That is what we are 15,000. in now and that's what they bargain for. O ti aseɛ. Yɛka saa asɛm wei nyinaa. Na wei ɛna yɛde ɛbɛdi Ghana anaa?